Yeremia ti aduonunum. Asama eba Yeremia nchen Yuda man nyinaa ho. Yuda hene Yehoakim a oye Yosia ba afia etoso nan a ene Babel hene Nebukadreza afia edikan no mu a odifo Yeremia kae. Yuda man no nyinaa ho kire Yerusalem fo nyinaa ni. Efri Yuda hene Yosia oye Amon ba afia etoso dumiensa so de beduru ne dai. Mfinhia aduonumiensa yi mu Awurade asɛm ba me nkyɛn ma metua ahema meka kyerɛ mo na mo antie. Na Awurade asoma ne nkoa adifo nyinaa aba mo nkyɛn. Otua ahema soma wɔn na mo antie. Na mo amra maso ase antie. Wɔse mo nsan firi mo akwamɔne so ne mo ne yɛ bɔne mu. Na mo atena asase a Awurade de ama mo ne mo agyanom no so afiri daapem akosi daapem. Na munni anyame foforo achi nkosom wɔn nsɔre wɔn. Na momfa mo nsa ano nnwuma nhuru mebo. Na merenya mo bɔne biara. Na mo antie me. Awurade asɛm nie. Na mo de mo nsa ano nnwuma huru mebo ma no dane mo bɔne. Enti sɛ asafo Awurade sie nie. Esan sɛ mo antie me nsɛm nti, hwɛ, meresoma ma wakɔfa atifi fam musua nyinaa. Awurade asɛm nie. Ne makoa Babel hene Nebukadreza. Na mede wɔn aba asase yi ne ɛsotefo so ne amanaman yi a watwa ahyia nyinaa so. Na masɛe wɔn pasapasa. Na mama wadane ahodwirideɛ ne fedie ne daa amanfo. Na mama ahosan ne anigye ne ayefukunu ne ayefro ne. Oyuyammoa nkateɛ ne kanea han ayera wɔn mu. Na asase yi nyinaa bɛdane amanfo ne ahodwirideɛ. Na amanaman yi asom Babel hene mfinhyia aduoson. Na sɛ mfinhyia aduoson wie duru a mɛba ma betua Babel hene ne ɔman no. Kaldiafo asase no abumuyɔ so ka na madane no daa amanfo. Na mɛma me nsɛm a meka me gu asase no so no nyinaa aba mu wɔ so. Ade a wɔatwerɛ no nwoma yi mu a Yeremia hyɛ ho nkɔm gu amanaman nyinaa so no nyinaa. Na amanaman bebree ne ahemfo akɛseɛ de wɔn bɛyɛ nkoa. Na metua wɔn ne yɔen ne wɔn nsa no adwuma so ka. Na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn aka akyerɛ me nie. Gye abufuhyia nsa kuruwa yi me nsɛm. Na ma amanaman a meresoma wo wɔn nkyɛn no nyinaa nom. Na wanom atɔntentan abobɔ adam. Afna a meresoma aba wɔn mu ano. Ɛna megye kuruwa no Awurade nsɛm. Na mema amanaman a Awurade soma me wɔn nkyɛn no nyinaa nome. Jerusalem ne Yuda nkuro ne emu ahemfo ne emu asafohene sɛ wɔnyɛ amanfo ahodwirideɛ fedie ne nome sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ da yi. Misraim hene Faro ne ne nkoa ne n'asafohene ne ne man nyinaa ne amanfrafo no nyinaa ne Us asase so ahemfo nyinaa ne Filistifo asase so ahemfo nyinaa ne Askelon ne Gaza ne Ekron ne Asdod nkaye no. Edom ne Moab ne Amonfo ne Tiro ahemfo nyinaa ne Sidon ahemfo nyinaa ne Epo akyiri no hwan asase so ahemfo. Dedan ne Tema ne Bus ne wɔn a watwitwa wɔn bɔgyesɛ putuo no nyinaa ne Arabia ahemfo nyinaa ne afrafrafo ahemfo a wɔte srɛ so no nyinaa ne Simri ahemfo nyinaa ne Elam ahemfo nyinaa ne Media ahemfo nyinaa ne atifi fam ahemfo nyinaa wɔn a wɔbɛn ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri no mu biara ne asase so ahenni hodo a ɛwɔ asase ani nyinaa no. Na Sisak hene na ɔbɛka wɔn nyinaa akyiri anom. Na ka kyerɛ wɔn sɛ asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Monom na mommobo na momfefe na monhwehwe ase na monsɔre afna mmere ma no aba mu no ano. Na wampɛ sɛ wɔgye wɔn nsɛm kuruwa no mu a ka kyerɛ wɔn sɛ asafo Awurade sie nie. Nom ara na monom na hwɛ kuruwa a wɔde me din atoɔ no so na mmere firi ama bɔne abayi. Na mo deɛ mobɛfa mo ho adi sɔn anaa? Moremfa mo ho ni sɔn. Na mmom afra na mmere firi aba asase sofo nyinaa so. Asafo Awurade asɛm nie. Enti hyɛ nsɛm nyinaa ho nkɔm kyerɛ wɔn na si wɔn sɛ Awurade firi sorosoro bobom na ɔma ne so firi tenabea kronkron hɔ. Paeɛ na ɔpaapae mu gu ne nwan yɛ mmea so. Ɔbɔ osese bobe abawofo itia asase no sofo nyinaa.
Hoye no beduru asase ano no ho na Awurade ne amanaman reham. Orebu honam nyina aten. Ode abonefo ato afena no Awurade asem nie. Se asafo Awurade sie nie. Hwɛ, bɔne firi ɔman so kɔ ɔman so, na ahum kɛseɛ tu firi asase ano. Na da no na Awurade bɛma atɔfo adeda hɔ firi asase awieye kosi asase awieye. Ɔrenya wɔn ayie na ɔremmoa wɔn ano, na wɔrensie wɔn. Ɔbɛyɛ sumina asase ani. Mommo abubuo, enwanhwɛfo, na monteateam. Na mumunimuni, nwankuo mu akunini, na mukum na adu. Na mɛpansam mo, na moabobɔ fam sɛ kuruwa ne boye den. Na nwanhwɛfo no renya kwan nwane. Na nwankuo mu akunini nso renya kwan mfiri mu. Wɔte nwanhwɛfo su ne nwankuo no mu akunini abububɔ. Efiri sɛ Awurade resɛe wɔn yɛmea. Na asomdue tenabea no ayɛ koom. Awurade abufu hyehye no anim. Wagya ne dabrɛ sɛ gyataburu a, na wɔn asase adane amanfo. Na fena namnam no ne n'abufu hyehye no anim.